Yeremia ti aduanan so. Awurade asɛm a ɛba odiyifo Yeremia nkyɛn Filistifo ho ansa na Faro reba abekunkum Gaza nie. Sɛ Awurade sie nie, hwɛ, nsuo rema ne ho so afiri atifi fam, na yɛ asu a ɛreyiri asram asase ne ne mayɛ, nkuro ne wɔn a wɔte mu no so. Na nipa bɛteɛteɛm, na asase no sofoɔ abɔ abubuo. Wɔn apɔnkɔ akunini ntɔte a esisi fam timtim no kitikitiyɛ, ne wɔn te ase nam a ɛyɛ twɛtwɛrɛ dɛdɛ ne nan huye nti. Agyanom nnane wɔn ani nhwɛ wɔn mma. Wɔn nsa guo ne nti, ɛda a ɛreba abɛsɛe Filistifoɔ nyinaa atwitwa Tiro ne Sidon aboafo a aka no nyinaa nti. Na Awurade rebɛsɛe Filistifoɔ, Kafto supo mu nkaeɛ no. Atipa abagasa so. Askelon ne wɔn bɔnhwɛ mu nkaeɛ asɛe pasaa. Wobɛbɔ wo ho akam akosi dabɛn. Aw Awurade afena. Enkosi dabɛn ansa na waye kom. Sane kɔhyɛ wo bɔha mu. Homena yɛ din ɛbɛda na yɛ kom. Bre Awurade ahyɛ no yi. Askelon ne mpoano hɔ na wahyɛ sɛ emra.